Nana Germanin awere a otaso mienu nyinesina sehne a ewo Atwima Nwabeagya South Mensimu wasantimantem ha one ne mpanyimfo akontra pam ho a wapaw Nana Kofi Apia ababiu se Sebedie dikru isansa Sebedie edimu wasante amamremu nti na itwase ode ne bekire kotokohene Otumfuo se tutu ababiu na oje ne tum na ode ne nhira ema no na no kwasia dei na abroyi pomakwan mu a woma kwan ema sa adwumadie no ekoso menhia ahemfie wode Nana Kofi ababiu abekire kotokohene ama Otumfuo se to ababiu agina tumu a ode ne nhira ama no na otunefo se wonkoboa mampuntu emra Sebedie ene ne mpotamu Nana Germanin awere otoso mienu ene Opemsuo nsentwofo kasa akire sentia na etwaso ode no ekokire kotokohene na oje ne tum yetedi se media kunyan mi kakase banyemfie du ese benye obi obo obo mbiti ene sai oyem dihie ofata se obemi no hwe min sase mami eye Sebedie ni sase Sebedie enti me amnenno ye bi mpo ai sisi asai edin beches adewra sante hene wana ni mani na niria enti de mu he wi a ne saretie ni bechere Otumfuo setutu Sebedie eye ni sinase Sebedie tikho ina eye ni sinase no mo nyeza ajisankro ho be fa ko be kura ina bi se o betusu akura 5 to need e ba sane so no ho a kulula ho ujandi obitimi ss adi no nti aye medishie ntim so wo mra no mo hwe Sebedie ira ho emame oh cha asem papa okra no biase ensusinimiye ne yenefe enochi Nana Kofi Apia ababiu a sesei wabonu din na wagina tum sa Sebedie dikru no enso ene Opemsuo nsentwofo kasai na wadana ndi sadi hunu edi asan de aseda ama kotokohene ena afenso Nana Germanin awere wasra ne manfo se onta nachi na wamwa na mpuntuo emra Sebedie de Nana Kofi Apia ababiu Sebedie no ya sada ma miwa sante hene ene papa odi ya baba chi de di odun ba yi nyina na se Sebedie ye kura ya titiri tikro ya so bi ebi sante hene eto fomo a e hodi etu na tie ne ya ba ni ebusia kuruwa ase sante adi akese na sa adi ono wadi me papa di cheto kuro mo yiye lesa ogba akunya ma me na ne wo se wo de me bachi ya bi we ni adi ntia eme ni ya ye me dum se yura sante ni pambudu adi ba ko a me se ni se sante ni pedokure eden kabo mu se susu eni bi aba be bi kura na yetu na tie no edi ye busheku wa no mabai o se me hwe na mbo ho ban na ho ye toro center sani beya da ya nemai obi peso ohunu ade a eya santiman japade e do so ya santiman japade otimi abebe na aboa santiman enu nyam ka sante hina na enu nyam bi aka me papa Nana Germanin awere na enu nyam ni bi aka no na me so bi aka me ni mi nkuru edi abedi eye nkabom ene entotoye sade beya ye beboa amade sante hine epe wa sante memu abemusa adia mi hia firi mi kroma na se me ho asase a ye nananom ni urade mato ado adia mi hia no se ono ho nyina beboa me na ya kichiri ku fefefe be mo basa ye de yempe obi ade basa ye beba obi ano ena etoso bi osuso baby biara me nananom se ka aka ye didi me Nana Germanin ano ko kane de ene de mempini mu obi amfa mabo ho ban ama sante yene mabo ho ban ama miwura ye ba ye kura no ye wura asase bi wo ho ye ba wo bisa ho asem se obesisi quarters ene de bi aba wunya se sante yene asase be se plot be wo ha wo be chichire ekuro ama wo eti no de ya basi ebobo ni emeni nyina ho ban na enu nyam aka sante hene de bi aka mi Nana Germanin awere ura mi di so akonya ye mi sinase Sebedie na kuro no kwanya no ko ano no Kofi kurom ka ho ena
betena se enso ka ho mabai hwede so obi afa bi a menem mi wura be ka bom na de wase ka ho asem ko bi so we se beto e wura ni ma na beto e wura ni na bibia ye kama asomdue nti be hwe se asante amane ye asante amambre e beto no kwa so ne krakra no ena nana Kofi Amponsa a oye Sebedie abusapani enso ejina abusua no nyina nemu na odase na wahyebo se one adehyebusia no ene omamu no nyina ebekoso ata nana Kofi apia bebiu echi Ela tá se oh, another you know, Isheni na ditu kumani na ubia ditu ubia nini nasema ubia kuna ubia ditu hapo ubia ini dukura kikina chidi ndende yebia oche bia usini na yato yema enchia so de kan ho yo so no busia ebe ye apoli chidom ama ye den ayaka ba ama ye wura Sebedie ina ngi sase eni aso ama na kan wura no busia Sebedie